twetwira sisi a mesi asante omo be ba omo furo hyen aba be page ma wa ye kotoko hen sem ko gya kuma sem mabu na ko ba han ke be da so ntiti so ne nkwatena se okay Odwira wa tribe a musu woni asante ko region woni asante ko so wo ye bono wo ye hwan ya wo story of asante si odi na tem after Odwira e be ye de ne be tan asene sei ye ranye politician or my advice politicians ban ho be gigi advice near the both MPP and these other political parties obia be baba be gina futuo dia dey e dia ko nanso no aban be ko nanso ko to ko hen wo dey obuti moda Yamado fo akwaba ADUMASA TV so bra kotokohima akra koye no entrase ya edikan ya kotokohina ya trase ye nrada oni Asantemai Council ena esi nkonwansam hodo ya ira ekan ye bi rara nkonwansam afeso so yihu se nsuaye ba akoso na wo ho se kire kwa man hene eso de ebaye ema bibia ye kama na bra ira ehye nkomo twetwe no ase anase wotena ase no na order Asantemai nyina setitio eni nananom ewo emwo modebo ano wabra na oye na hima dotiye no ochire ni so ede ema omo ebiem no ochire se Odwira ya afi ahyase no okaye se mfinsha baduanan ni yentwa bi na ne senti na finka ohwe na watwa Odwira eno ose enya amaso na yira echiechire insemu echire mudientia Odwira no emaso eno ana aka ho biama mene kwakobedi akwasi nkonwa ya yede ebremu ansana no yankoi na yenkotie yeransem ni bi ye ba ebedi nkomo nam said ye ba yenti Jom Odwira na ye ka se ye betwa no afi yen emaso Jom sinanum bread ya bi ono tunu say Asantemai mfie be say Odwira ni etwa Odwira da enti be say afi was kwaso etwa Odwira na nso se be na ima dia beto munti brepam no ba na maso ate ta fi de Odwira no etri maso na se chense nanu mehu se nanan mu pi ni mama ne enti ma menkan sisu no mu hu de enti ayenye o se nananum da se chense se o hu se nananum rebe ya ta ko na so ache na nso Asantemai mre ni amane yenim se be nyama se ye nyina no yenim enti so o trase na se papa no ene de mamre se do no anam nyina hu enti ayentwa Odwira ne sa bre wawu no gese me ye na yi misina nam nam ye na yie na me de na konwa tum wie Jom Esra sana afi metimi atwa Odwira se sente yentwa Odwira ne se abrewa we se o jani sia na mu nyanse na mu wie amsa na se be yi abafi nyina no kotoko hene wa kampo mo ye ni nara o yese be na yi ma nyina ene se be na se wo ni ayi wi a obenai ma akonya opunokomya tum punyo ko tum na se ko su wi a ansa na a sheda e be Odwira no ansan metwa Odwira na was Asantemai wo ho afi nanan mun so nkonwa di watena so bia wo se wo ho no nam de ko rempe akoye di abanti se mi wie ni nyina ansan metwa Odwira se o Odwira asa dan ma e na yi ne punokomya se be ko rempe ko ya ma de nyina be punu tum wi a ansa na se bia o se Odwira a se no de twa sane me wo se me mamoti ase san se Asantemai na na kwachi nanan mu piti nkonwa so enyim hwe o se nananum se o nyina nananum se mamoti ase Asantemai na ekwachi so na be so enim Otuwa ni ebusa na ewie betwa Odwira betwa hwa na mu se nanan mu nim se nananum e ba se kotoko hene o ye wie to ho so ebusa no ananum bia o ewura na wo betwa Odwira mos o there be monto boase o ba no se amane lu na be enim we ebusuafo enti yera ensem no nchirimu ohia nyina ena ode atu Odwira no kame ho na mema kwakobedi akwaba menu akwaba empom ti sei yata yihu ase no akopie mu wokotokofie mu yera so da mo ase ewo emwo amode aboa no bra na ahema to mu no so da mo ase pa yi se wo be ya dia makotoko hine ni aso na 7 bread ya se wo bi na no e dia se da ya de ama wo no ya na nya adia
ɛyɛ common na ɛtaasi sɛ wobɛyɛ adeɛ na ɛbɛsɔ kotokɔhena sɛ bidwaduasa ani na wabɔ dwa na ɛhɔnom na dwa no ase no wɔba bɛyɛ dɛn ɔdase bɛkae wo sɛ daabi sɛyi na moyɛ maa me nti ase dɛ simasi nkɔma asimasi nkɔma ɔbɛnti yɛn nso so yɛ som yɛn nso so yɛ da yɛwura ase sɛ yɛ nana tɔ fam ɔno nso so de ne ho gyim ɔno ɛbrɛ paa yɛde ne fura abakan yɛde ne esi fam ne adeɛ yɛhwɛ ne mfie saa tena ne to so from anɔpa kɔsi anwummerɛ ɔno nso so ayɛ adeɛ no soma ɔno nso so baa sɛ wɔba bɛsoma santeman na wɔ so kwaku Odwira ne yɛhwɛ anim sɛ nka October yi bosome efie de twato afi yi mu October bosome yi mu efie de twato na nka yɛbɛhyɛ ase ɛsɛ Odwira no yɛde ewura mu a ne sa yɛwura ase anya amaso na dedi kan ɔno na yɛ adwene sa bibia ni hɔ no ma kɔkɔ ne bɛka na asase yi so a nipa a wo se Otumfour ase wo betuma kasa wo ne nyaade no kwasɛm ye ya santema mu bia wo tie bia ntie ne yie yewura na ase to kasa prɛko ma ye nti wo kasa do ye wo etu ahene asi ahene wo service kadwa ho ye wo ono mu asabi yewura ne wo mo tena hɔ no mo dwendwene asanteman ho ye wo ono mu a yewura ne wo mo tena hɔ dwendwene kumaseman ho wate ase Otumfour Foundation o wadwe bebebe ye den ɛda ne so enti sɛ yɛ nyinaa yɛ gitum ne yɛ submit ho ne nyinaa se yɛ de ho akɔhyɛ yewura ase yɛ som sikadwa na se yɛ tie yewura de a de obɛka bi yɛ wɔ se bo yɛ tirinko saa ne wɔ se kɔyɛ kwaku yɛ de Odwira sɛ yewura ase sɛ bempre duasa ne ma yewura kan nso so ɛwɔ se yɛ ne saa bɛpɛpɛ saa efiri sɛ untimi ntwa Odwira abra santehema anya dɛ eni hɔ no de ntia na yewura sɛ nananom bi bebre ni mama mre no wada roma yewura ɔno na yɛ kyerɛkyerɛfo nyinaa pani ma asante okay nti na asante kasa ebe wom de wom ne nkyira ase sense kosin ni nyina yewura nko a nanim ni nyina de mecho wate ase yewura nko a na se bi oka asante a wonye mistake wom oka asante kasa a wonye mistake wo kasa nim okay ono nko a na se bi kasa bi obeka bi ya asante a wonte ase bi ono nko a na te ase obetim ne nkyira ase ayede aba kwaku ye hwa de yesi ohene na se ohema na besi ohene a ye hwe se ohene a waba no eba baba ye sebi de obeso ni tuo ma oba betoa na adwuma so no wo ye na ayie okay jamecho wate ase ye wo doti yie se nipa no sebi mpredua se wa firim ni abegbo amane da ye de gbo amane sebi ye wura hye da ye na awotweda ni ye hye da ye doti yie da ye koka doti e de agu nuso no ye saa ne ma ni nyina atwam no sante amane ni amamrem ni ye sa wo ayikese e wo ho no okay eyi kese na ne sen ene se yaba besi ye na na asante hema afofra obeba abetoa na na amakona du ya do na otoso miensa wokọ ekura na anu ya wabetoa ne dwumadie no so no agese wono nso ba eba be ya asante amane ne amamere ye yi kese no hema baba be ye ema yehu se wo hema nso so ba ye no se bi wono nso baba be ye yi kese amane ne amamere se de ne ye na na kyea me ba afọ kantankrechi ye dai ekiri mu no ye kwa akopunu ye na na akonwa ne ho nyina no ne nyina wase yewu akoko yi ni maame de ne ba be kire dom se asante man isi ase mo papa na me de ya mo nso so mo maame de yi mo maame ni wate ase enti na asante man nyina nso so aya wo esisi ade maame aye de aba ye be de atwa Odwira aye pa bia na ye di dwumadie bi wa asante man mu asabi sante hema anya de enka bra o chechi mu kwa o Odwira no arrangement no meti so ka se na hema be hia me wo baabi ene ade di nyina wo Odwira ne yo baabi asabi mprebia sa na hema de ne be breman okay Odwira ne ade nyina wa hema de ne na be sisi fom ne ade ama yewura akwa akohia no okay enyina enti se yewura ni ye maame ni ho no sante hema ni ho no ma Odwira no amane bi wo mo betosini okay wati ase e wo se wo ba ni ye ba be hye ne kina na ma amamre Odwira na ebetwa ne nyina so ye den edimo efise Odwira no sante hema rules obe pre Odwira ne mu nyina no se wo anya Odwira ne edimo ye ntwa kona nkamfa so ye den e wo so enti se ye de yewura e ka no ntina me wo hye aseme ka che se yewura asema waka no ye ne ya adwene okay wati ase ye betena ba bi mediji hu begbogo we hu se yewura kasa wono ye kasa preko de to kwa so Odwira bi ani adwene predua sa ye te wono no mfie aduana ani ye ba ye hu bi da wono na abegbo so kura me aye dai ye hu se sa Odwira bi ye dai e wo hono ma ya pemu nkyiremu a ye so ya ma ye mu nkyiremu ne ye ni Odwira bi ya nti so so wo ba wonya abo ne tiri mu pose ye de ya obetwa Odwira ne bere yisu no obetwa so nti ye nhwe wono anim de ye ne wo de oye sisi ya wo so wo pe ye maame de aba ye na asante ma asante ma nyina wo pe ne maame de aye de e de aba ye nhwe ne ye na namra ye na hema aba amane ne amamre wo mu ye nyina awie ne Odwira ne twa ne wo mu bi ne wo pele ne wo wi a ama asante ye ho te ebete no atimi adimu na adimu yi e de ama ye tikwaku ye be kasa na hema eni a oni ho ntia na to a otu mu ntia na Odwira na ntumi ama so sa ne be ka no efiri se ye hwe ebre
aka wo yanim se Odwira no nka wo se start bosom ya me ne wo kasa wo ye mu ate ase wona so kwaku ye bosom ya aka ye mu yanim na afe ne ko na wie ye ne ye hwe ba bi Odwira na wo se etwa ne ba bi ye wo se etwa ne kosi na ye hwe ye ma ye wura enyenya ayikase ti wonyi ne maame ne maame ne so mai emeye ayikase enya dai emfemfiri hono did you so na hima foforo ba no be sa be ye yi asa na etwadwe ne se nche da men sa o what ya say and ye men inti ye kasa fi ni bi twadwura dia se bi ba ka se ema so yi sa what ya say the date port so da ya want okay said ye wode be se October mu sa fi e be sim no kotoko hene pem next wakasi be twadwira bosome na ono a share se nkotwadwira ne mu a ye nyina nim se wo boss se Odwira de ono a ne kasa wo se Odwira de ye twa na October ne November ne ko romantie de sisi a ne nim date ye de she Odwira what ya say ye de sha se ne de ko wi nim bosome a ye wura me se bosome wi mu de se nka ye wura be twadwira nko betime twa na bosome wi wi mu no and is duru woni esi afofo ni wura kasa wo be twadwira de ye nyina nim se ne October November ma na Odwira ne be so akwa de esa akwa ko nti ye sere na nanom tumi ni ahoden de ama de otisikadwa so na se tu kotoko hinya me kase na nanom ma ne nyini nche no ma ne kwatenten ya ahoden wa ba so be so ma santiman kwaku ba ko fo akontu ya na ya ya papa afi ba ko kotoko hin wodi am ya papa enti ya oni awrewo kakra no na enuru na ne musu asa ye dai ayi du sanse awrewo kakra da so ye dai eshishishem afi ba ko na wisi ahene ko ni betwa hene ko ne maame anko ne bedwina santiman ho kola beda so maame se ni se ono so gya no ye dai enti ma no ko pe ne maame mra wo ba na wono amu kasa ne pem November October July kura na obese se obetwa dwira ono na yeti kokudie na ususu se ewo ho nti a bebiri eni gidwira obi ehwedwira na odwiro de ade a kwaku e won se ye ka dwira memfa se wa wote wa dwira ne de ye na nan ma comfort mu nim dwira okay si ye dwira bibi ho ade yi ni ene ye se bosumi bia no wo se bimbre de se ye de aburu a ya wa ya noa ekoma nananom na ete ade we hu a wo se ye firi ho no akoye amane ni amamra ye nananom eyeye okay kwaku ye no so ache ye nye biem nti ade a memfa nse kuro bia na akwa se ye odabone ne enapon na bi wo mu a ana enabone bi wo oman bia mu a ye de twitwa moa ekonsuo so ekogugu nsa edi dwira oman ho ekoyi amane ne apaye ayeden egunsa sere nananom boni ayaye de ofa obi ade de owia obi ade de okofa obi yire asanteman obi ekoka na ma usuo bi so be ka bia ye bi wote wa ye se ka de nkranum ka de nkransi asa so boni be ka se cleansing what you say it's very good cleansing ye de hohoro asanteman ho ama asante ye ho asa ye dene ni asa agina ye naso ye ho ate se ye twadwira wie ye wura so be twadwira se ye wura twadwira sisi a mesi asante omo be ba omo furo hyen aba be pa adwuma wa ye ye twadwira e wa asante man mu wie a okay kotoko hin betwa o ya ba bi ono na akono wa kyekyere asante man na wa kwa no asa be fa na de enti wo so ko ba be twadwira ehu na enwanwa okay efi se wono okon kyekyere asante man to wono na akwa aba so se ba be twadwira de adwira asante man ho de a ye ntwen no ntwadwira wie ye wura twadwira wie a after dwira twa na chi no kwaku ahwe asante man wo be fom ene otan no kwa be dia sense okay dwira wa tribe wa musu woni asante ko regional woni asante ko so wo ye bono wo ye hwan ya wo story of asante si odi na tem after wo dwira e be ye de ne be tan asene otan ne be mo asene sei after wo dwira ye wura twadwira wie ma asante man ya na asante ho ti wie a asante man ho ti wie a wo tan ya didi atem afi na mo be tene dodo adenti efiri se ho no sisi ano wo man no wate adwuma timi wura bia mpunti bia koso ntentem ye be hu nsesaye okay atoranche musuo ne niema tete de yesore ne yaso aye ho yesi ye koma aka ne ho ahwan no ye de ne odwira yesoso ye ba odwira okay bre ne etimi yesa cleansing ni wie pepe dwira santima ho wie a mesi wotan wo hye so market ni we ohene bia odi ewura tem okay tribe bi edi ewura tem afi de be ye mo okay bisa santi be ye kese kura asne ama nipa be tan nipa be afi me sikwaku odi afi na wo hu wotan no other tribes tan santi na after dwira no be yomuti okay eye mayem tackle we bia bono o na eye ne wayi nanim ne bia ebono no kwa nipa mienu nyansa bia hyehyɛ bono no mu ne bia ye dai yes sir after dwira no tribes e ka bono the so called bono champion mo bia omo de omo asante omo ne asante nya adwen no okay dwira twa ebe hu omo nyina
after you trying to be home in chassis chassis or ebi omo do mo ni omo ani omo time crofo bi achi edi bone ye tuan crofo ka ko ye video ko di achi am ya tam after Odwira twa na santema ho te na bi e ba santema ma sante fuma japade e fum nyuma san crofo ne yesi omo yi afi no nyina be yi omo ani final words ne se si ayi rasi Odwira twa nya den amaso asante mabu no ye de ye twen onne kasa ye tie ye se wo kasa ye na ye beda ye hene no obia nya se bia nko be de enko be ye se obia pene hene bia e different from se obi so pene hene sa obi hene wo mo ba de wo ba ye no obi so hene wo ba ye be dawo se kura se wo ntie tia ye kotoko hene se nko gya kuma se mabu na nko wo ba han ke be dawo se wo ntie tia so ne nko tena se obi ti ba bi de ne nke yewu obeka se jimisem bi ne bia se grade ya se mabu no ne ye de ye nanso ye ne ye hene no the way I see John on the way ye be hu the way he yesi tie the way amane ne amamere wasi ye wasi amana ye fe ene ba bi asante aduro no e be ye dini se obi e be betima be chima asante mabu na adwene de afiri ye wura ho what you say one onye into politics onye politician wo ye hene different between politician and wo hene bi am betina America ye wura politician or my advice politicians ban ho be jeje advice near the both MPP and these other political parties obia be baba be gina futuo de ade e akọ na nso no aban be ko na nso kotoko hene we dey uti moda pia kwaku be di akọ na mene no bon komo na no no kotoko film ti de ko asubia no so odinani hu TV na odi mu nchiremu enso so abreye na ye hwe animu se nananom amamra mpeso mu nyina ansa no dwa na abaso no adom ti bibia betumi akoso kama na ebaso biem so a ADUMASA TV yemfa nkame yetiefo medin dia tesem hene kwaku yamamomo ene hwa ahenewa yakra wo